Pablo. Yeah. Mother Roma na mo ho te say. Nana ene de mu nyina chain da. Mo ho aye feyie. Asante kantete. Se kura wo se ma ye nyina ye de dancing kran ni pie. Nana no mo dwene ho say. Na ye nyina animonyam na bi kan ye. San se obi atutu ntuma se ya na ye bu so ye de hye ana wo hema. Efe Mo shaka na slate. Mo shaka ba na slate. Kiesua we ni so ye kakra. We ne de se occasion bi mo besu wo ho. Tie mfa esa na mo ne ya tua bo. Ya yenye sawe. Akatesia kata ho sie. Yen kata ye ho sie. Tie na kabane yen pam ne style. Yen pam ne style kama nya de obeyi sabe mpoku ya toto ho. Anasa obeyi usisi achi ne niema. Mfa no nyam shema. Na de yetu ye na ya ne ntu ye. Da bia no so nye. Pam ne housewife kama ene kura slate aba. Ye pam ne housewife kama. Anase shape utu na ye. Wasiesi on wasi so atare sikuru na abesha esi una ase kama. Mate. Ohene yire akosia e chance mpe. A wotoso mienu na nanta wada Roma. Mame yesia niema dodo na ye hu bi na yatete bi eye dwada edi yedimu bibia ba ada wo pese ode kakraka ho enu anananom ba ha enya ohene ba echa panyini ewa ha obekirechire bi sanso na nananom mo fanchebe chidomfo eba ye omu nyina bekirechire niema dodo na enru aduane yedidi tafre yensa wa afidie so papa enne mo me aduane fufuro ndi nana wada Roma mitio edi kai machia mikunu ote kokoso ko bia sante kotoko 104.7 machia ma se papa bi nana kurandu yado machia me krafo nyina nana hia hene so machia no fe machia sasaman nyina so machia sasaman me da ase tete wono de nana mo ba ekire ye no eno ana yesoso ye pese be chire nchirima enne enuane tete wonuane de na ma ahoden e ma pomuden tete wo etimi kodi agro koso a no ndudu ba ko obeba na sija ho ye de wo koso yai ma ye nyum ba ko ana wo de so mi ye nyum ba ko a ye de so koso nana to mame nana ye nyina ye nto adie ye bambala nana se eno nya asonyum na bambara ne de na ye bambare ye ko ye nim ye kai nwum ni ye ba kai mato menua bankro ode samyem odo ye uda mebi na mensumi da mebi odo ye uda mebi na mensumi da mebi nana so ma ye ba ko e Oyi mi anamiko. Oyiwa. Da odo bebeji se empa bubu. Oyiwa. Da odo bebeji se empa kasasa. Oyiwa. Oyi mi anamiko. Oyiwa. Hey! We nyina etwetwem na phone na edi ye mayi nya ma kese akoso aba no me head me so girls o say na musu timi chi na wada roba o say ade ba ko pani en kire nkoda no so na omutimi twa enya degree wom ade ye kire wo mo kra so wo ntwa na wada roba ye nkoye nim ye koso ba eda ya nkoso no so no ye na chi ye tena se Opemsuo 104.7 wato anansesem a kire yen etia nansesem na awia obekogya ho ebi okra na fufu na samanka ne bi a wode tuja ho ayehye ukofa na bubu wi akoda ahode nko a eso ene yenu ene ayedie no akoya anwanwa ene spices enti ama yale na do so bebre na akora ketekete kura na wasichi yale eso tete wono na ntesa tete wono ntesa akora enuane de tete won so no mo nuane bebre ibi ye sole anopa kora na wo sole ya dido sija so aka ne hye ya ka ne hye wo sabi gu anum ansa kwa na wafa aka ntensa wo kwa afu ana wo kɔ baabi ene sa ne mane nyina atwam timi de ye sa akɔfa tete amamne ne ba ifi sa beboa pan beboa ipa jo nana medawase ohene yire eje wa kɔde onwe hima Mame me papa no wada Roma nana aka ni nyina tete niema no Bible kraka
si yɛsan akɔfa a ɛbɛboa yɛ ɛna mpanimfoɔ nso aka sɛ san akɔfa wɔ hɔ yɛnkyi nana wadaroma nnuane ahodoɔ no a ɛka tete na wo nana ne wo maame nom ɛyɛ ɛma w'ani gye ɛna obi wɔ hɔ edin bi wɔ hɔ koraa a yɛbɔ a wɔn ho ayɛ baako mmienu biara na yɛn nyinaa dedadeda yɛ tirim nti ma yɛ aduane a ɛnhyɛ da nyɛ kɔmmɔn paa ɛne mfasodeɛ a ɛwɔ saa aduane no mu. Yɛkɔ school anopa yɛkɔ school no mpire no yɛkɔ anopa kwa Opemsuo 104.7 anopa no yɛkɔ a na dumienu no bɔ a na yɛapɔn na yɛabɛ fie yɛbɛ fie nyɛ sɛ yɛbɛtena fie kwa yɛkɔ afuom hɔ na anana ɛbɛbɔ mpɛsie wobɛkɔ no wɔgya wo bi yɛapoto kontomire di gyene atwim kama na mɔmɔne Asante gyene nso ne yɛde twim asante gyene na yɛde twim o ɛnwo deɛ na ebi kora ngu so na wo soso wobɛkɔ na wo deɛ esi hɔ bi so abɛkɔ afei na esi so oyi ya na wagye wo deɛ na wadi wie a na wadi wo gya so a no wabɛfie enti wobɛfie afei na abɛwohoro na ase schoolfoɔ no ntie ne yie paa wobɛwohoro na ase na wasan hyɛ wo school atare akɔ school a ɛtɔ so mmienu ɛbɔ no nan a na wapɔn abɛfie na wabɛfie na nyɛ sɛ wabɛfie saa akwa ye fufuo si gya so fufuo nka na titi fufuo no de nya ne na ye banchi yi o bɔde do dɔso we are san de akɔ machine no wa ma wa nsɛm ayɛ wo ya na wo wie a wadidi awie no ebi a wo se mepia bɔntene kakra wokɔ na wakɔsɔ ye so ye bɔ ye nsɛm utom ne ahuriw na wosi hɔ ne abɔ ampe edura nwumra na wabɛda na ebere bi so ya na school for no so wo pia bonten anwumra teacher ne ayi school prefect a wo be atwere wodin ne abo one na mabonten ye ko school ya one na mabonten a wo nsua de no kyerɛ sɛ anwumra wo ntena fie mfa krata nsua de enti ne abo ye wo ko school anopa ye bo ye lew nya ne na ye si teacher fo ntwa nkwala ama ntiti yetirim ya beti dida ye kon ho no enye saa ye kon dida ya beti na nya saa bi enti yaya tam ne de tete ho no na ebuo eni suro eni anidie wo ho na nkwala abuade unsese te wo fro bass kra ne se penimu befo na ye ma akwala hu na wasɔre na wama na tena se eye no kra na se kantete no na anidie eni buo wo ho na ma ye nkɔtete nnuane no bi so e nnuane no so minim aduane bi a nsɛda nyɛ kɔmɔ saa ɔbɔ wo ka ɔgɔ no kra obi ni ma de koro enei penimu bi kra te se me bia oni ma de koro ogo ne ye menkani a yatoton ne ye fufu wo de ta afufu ne seto ne watwige ne ene mako na wo de afra no wo de afra no wi a na wo hwe ngo aguso no wadi ntimi de nkate etwim ntimi de nkate etwim wo penso nkate ndo di baako bia wo de atoso no wadi na ma ahoden ene fried rice na adoso enti na eku ye bebrebe yale ahodo nyina bu eda nkwala nketo nyina nya yare a enkampanimfo ne sese nya enso so esa ye fried rice na ye die nti ama sese empanimfo enya yare ne kesese nkwala no ebisa nkwala na oba no no fufu kura woni yadidie nya enya kura eno nyina enene ye wurada roma wo se ye mesua yɛmfa meto dwa na yɛnsua tete nneɛma no ɛma tete nneɛma no ɛnyɛ mfasoɔ ma yɛn bebree sene enei aduane fried rice no tete hɔ yɛnim bibia yɛfrɛ na ice water na yɛnim ehina na abɛhu sɛ wona na wa ehina na wɔpunum wa ohuru mu kama na na wakɔfa asɛm ba na mo no aduane na me ma wawie ne ma bisa sɛ nsuo bɛ na mo de bɛ me ya no esan se yakɔ tete diem tie wie nsuo bɛ na mo de ma ya wadaroma yaboa yɛ ho ne ɛba ya pere ya punu o wo de ehina no ye de mefen mefen ya ba ya wo ne mefen no na ye de egu ho na ye di gya ye yi nsrama eja atoso eja srama atoso na aye efiri nwusie na ye de ehina na butu so ye de ehina na butu so a na cha na ye bie na wo de nsuo kakra asamfo samfro na fe wo hwe egu na ye hwe ye nsuo egu na ya kata so na esi hɔ a wokɔsɛ bi no anyunyunu de kama na de esi bibi de ice water na eku ye
ade nyonyonyo sa kogu ni pedua no mu a ade na de beba enti ni nyina na niam we nyina ya to agwa na me hu so bi kura pura hina mu de nsuo gum enti bi da na ka ye besere wo kora ya wombrewafo wo fie ni de omu ye ma ye no wo ka kira wo na kora se ye puna hina mu a wase ne de me kai se na nsem wo bi me ka se me kora first na me okula na me punu mu a ye ba new site na me de nsuo gum no aso so se kora kula na kora me hu ba bi e fa ye o fridge yinti wase na no so de ye punu mu na ne de na am kire no na am sisi na ekwan a ye fa so a ye puna hina mu ni na am kire no onye yire yo nana wada Roma medase menko ohine yire ama tichiwa wo ma me fefe wada Roma ma ye titinwiane adwane bi wo ho a ye bodin a ogo eto no ene ye nyina ye tobidi ma ye titinwiane de enye common no ma ye hu bie Pacha medase oba fefe titinwiane bi ni akapintin jo kapintin nana wada Roma etisen de ne be hu se we akapintin ne bra adwan aye tutu na osi ne wadrum ti wusi a na wahuhu so na ubenya enketwa pa wom wonya akese kakra e ba frafra ti wode enketwa no begu ase anu na de akese ne kuso na wotwimako jene asante jene na wode afra na wo nsesa wa bia na wabubu de egum na ehua ne bene na wode mu kakra eguani na wodi etese emu aya no na de pa na ba bia ma me bacho me ejoda me ba wo table me ba be didodo ye o ma me ko ado na wo ba na unu akakra mansa jo ena adwan ne be bia mu Wada Roma ena pewa yo yenkoi pewa no so ye brokro na ene akapintin ni sesan so kakra na no de ye de asikyire ne gumudi wono ane saa ochi adwomo ne de adwomo na na ye ochi adwomo na usi no wodromu saa na wo so na ochi adwomo no de jene ne chia na wo hwe agum wono ane se mo saa no de mfa hwehwe wotwumeku jo na adwane bi kanteteni afre no ofam esa adwane no kire me nani so kakre eno so ofam anu so ye ebrosam ne kokko ne ye de fra de o meko ni jene bibia agum wo bia de agu ahaban mu no wato na nansa me titini na nakam ana na de agum ne efre bibi so siwie si anu so ebro ya enya bro siwie de kokwa ya toton kokwa ajeje no toton anu wafufu ne seto na o man katie ne nwo atimi ne gie ne mako no siwie no watie agu habam na de si enu so brebreje mu saa sama bia ni mu no mu hyehyehye na de si buchie ya de ya heyefo ti ya so epiti no so kokko no a nti ano no wo si kokko no ewia na o de jene ne mako asante jene ne mako agum asante jene de wo yi ni free mu aduane ne no na tete woni edie na no ya na yala taje na ba se asante jene ne kura wo hu bi wo be hu bi just time du season bi wo ho ana no aba ne ko na yala tade ya ba enti wo di twimu wi a na je se watete agu ahabem na no so wanoa na watete agu ahabem na wo de ato ejim jo nana kantete ne yese na na mo kohwe omko ahwe no omko a omunya nam ketenkete a nka no eno so na ewodin da so na no so omo eye ebobo ne nkakra de sisi buchiem eno so na nana waka isa no ni eye ne sei kire me do ne nka no rewe ho eyi ne ho ne firi ho wa yi ne bo no wo twimeko ne jene no na wape anwono mo ahaban no na wachichire wo de ahoma achichire ti na wo de asijem na adodo
na no so de bi beba ɛno na ya no wo frɛ na adoboa no adoboa eno ano no edi na no adoboa eno si ye bedi o ɛyɛ yɛ wɔ adwuma ya de aduane beba pa e bi esabe ya wale santehene nti sɛ nye yɛn kwan pa akwa nkente ha awale na gu so ate ase Awale na gu. nti ya kwa ye de sɛ yɛwura se nyina obi am show ne skills wa ombonwu sɛ ye e be hwɛ de bibi ti de obekɔ wale bema ombonwu sɛ bibi ti de wale bema oba kwa mpa na ma ne ka wale ase eye no kre ebuo ka ho awbrase ka oba kwampa no so kasa yo ye ba pa fe wa beba yo chachira beba yo adibi beba ena enka no so mo famra ene beba betwa me no mo ho pepa na mama na aduane ba ko bi eno de ene ukọ ba bi eton gare ni adua gobe na wo hu akakro eno so ye tete aduane no bia wusi kokọ wo wadro na wonya omako ni wuje ni konkonte kakra afra wonya ngwa de se wuwie na ya atedua atedua bomo na atedua bomo se ya kuma pesi eso so atedua bomo no ɛnyɛ beans ya na wo de tɔn gobe na adua atedua te wadi ni bi no tete wode no wanya wonwo atie wanya adua pa dem mo mo ni bi atwi kama dia nyasam ketewa kora ana manu so ɛne ma kɔ momra yɛsa santeman sɛ wɔn nyinaa mɛka yɛn ho jo na wɔn mɛhwɛ adeɛ kɛkɛ na mo mɛhwɛ adeɛ kwa wɔn ba bedi ɛma akwa awadeɛ nyinaa na no obi de ne yere ba yɛ program yi so masam dwuma yɛ di edin ɛda so yɛ masam ayɛ de kan sam ketewa ne akɛseɛ baabi asɛm obi abana mɛka Opemsuo na obi de ne yere 104.7. ba ha sɛ ɔdɔ ɔbaa ne paa dɔ ɔbaa ne firi dwa mu ba na wakɔkyerɛ ba na yɛakyekyere nkwan ɛnɛ yɛ nkateɛ ɛnɛ yɛ abɛ akyire nkra adeɛ a yɛfrɛ ne nkwan paa deɛ ababaa no onim yɛ afrɔyɛ koraa deɛ na agye nsɛm wayɛ frɔyɛ awie no ɛyi ketchup yi deɛ de gugu salad so yi na watu agum sɛdeɛ yɛ a wode ka wano a ɛbɛyɛ femfemfem nana nsɛm ɔba fie ha o ɛnyɛ sɛ wɔbaa na asɛm yɛ amfa mba afidie so sɛ ansɛ yɛdeɛ yɛbɔ awadeɛ ho ban ti atiefoɔ mo fa nkyɛm yɛ amɛka na yɛde no ahyɛ n'ahema baako nsa a ɔwɔ nteteyɛm sɛ bɛrima no wɔse nyame bua na biribi awie pɛyɛ a ɔbɛba abɛda yɛ ase na nsɛm a ɛba ha no ɔho yɛni wɔkyinyeɛ no korɛ ɛma ne bi yɛ ketura ɛbɛma dress bi kɔ pa o ɛtumi yɛ nkwan different type bɛɛ mmiɛnsa na wakyerɛ deɛ ɔpɛ abɔmu ka ho weekend wabɛsesa ne nyinaa koro na wakyerɛ wagye wo sika oh nti ɛno kura turo do nana ɛyɛ awerɛho no kura turo do awerɛho mese menim gay bi a sikuroma sikani paa na naba no no yɛ nim aduane yɛ kora dodoɔ no nso nyɛ kunu papa na yɛ no ɔmode yɛ hyehyɛ wɔn ani ase ayɛforɔ kɛseɛ paa o ɛwɔ kuro yi abɔ ntene so na ɛsiane sɛ ne papa wɔ sika nti wɔbie cement store ama no ɛna wɔte ano ɛti da bi ɔbɛkɔ no yɛ sɛ ɔmaame ayɛ ne kuna aduane ready na watam asi ne kaa mu na ɔde kɔ na da ko na bɛrima no se ɛnam namfoɔ si yɛba nti na deɛ mema wo nkɔ adwuma yɛ aduane ma me asɛm aba fie ɔfaa telephone frɛ nadamfo ɛna ɔbaeɛ na ɔbɛyɛ aduane ma nti yɛtu wɔ mofo sɛ nyame anim no kure ne nemre deɛ yɛ ma no ne yɛ nana no na ɔmo yerɛ yerɛ dodo ɔma yira me mo deɛ sɛ wowɔ me nsɛm paa me nana yɛ a me ne ne ti Opemsuo onim 104.7. bibia ɔpɛ questions busa sɛ adeɛ a na wonim yɛ wɔ se nana ada bi me yɛ rɛrɛ nkwan na wɔ se nana rɛrɛ nkwan me nim yɛ nti next week Saturday di rɛrɛ edwabra nkwan edwabra na bɛkyerɛ me de ne tena ase deɛ mɛyɛ bi no obusa ho question nana wɔyɛ ne sei na wɔyɛ ne sɛn mesi yɛ ne sei rɛrɛ nkwan sɛ woyɛ na wode nkyene tumu at the spot ahye se na ɛbɛbɔ apɔ nti ɛno yɛmfa nkyene ntum nkwan no ɛhoro na esi gya soɔ no afei na wode nkyene bitum no wɔse nti sɛ wosi me nam na wo fa nkyene ntum mesi daabi wode nkyene tum a wosɔ ne rɛrɛ no gumu a ɛbɛbɔ apɔ ɔho na wakyerɛ no sese ɛno asɛ me da hɔ me se me kɔn dɔmɔ ne siw deɛ mu yɛ no sɛ wayama me dɛdɛdɛ kama deɛ akɛsi wɔ mkɔkora me kɔgye nana wayɛ adeɛ ɔhene yere ama takyiwa ɔhene yere fɛfɛ maame aware deɛ asɛ wo yɛ agye o wagye adwoada na ɛbɛkyerɛ o
na adwada na me amehu de adwada na abehu de besi nti dadi wa menye je wa dadi wa de me ba behu meka nenso sa de aduane ne nka ne kura sa de oye do na ware no waje sa waje ye de ama no je so oye aduane bi ma me di sesi ansa na mehu sa ware no ya na ni sei wo hene yire wadaro mama me bi sa wa die nti ne ene ni pampe kan tete nwiane na mum ena abefo de no mo pe ni ye ntia ana de be ntia ni ye ne ka ho obo a onkyere ne ba no obo so a okire akura na onsua enti akwadworo ka ho enti na ye mpetete adwa no nana odi kakra be ka ho wadaroma dem de ka ho ne se ene na mafo abanso apa abayibo bibia ya abayisem Opemsuo ene ka ne tete 104.7. no me se me papa no wale mensa we nu anaduane watwa ye nyinaa de abom ye to nsa didi bom we nu apanyi be nu we be nu obi anti edi ketwa de awiane akomfifi de ne akon ene wo nu waduane kwana wuti bia mo obi ba oso wo ma ne be yi usuro so be mo obi be de odo ni ho abonti no ye le de ba begu wo pna no no enti ebeye nwanwa se obi aba wo fie no aye nuhu na be fe nipa kro se ma oba ne medidu hu ni bi usuro kra eti wo nwa de kro na se be ba be last born wanyire o wo ko be 18 years no ma de friend akawo obi be che me mankade na me semu na me yi nketo ani nyina me no awie na me twi me meko na me poto intosi na me toton oja so apoto so be de twi na me de amantire twi na me tebe tena se mama we friends am say friend left and right what the sabo nkum ni fa hey mama we nansi na wusua ya na me se Isusa no anu na ne free phone ba ye free phone ba odi ka dia account si so ansa na di fufu na si so si yesense man kan nti account de ohuru fast na de si so ti anu de anu ne de pa enum ene obeti anu aka ma obi ba debi obaye ne efie nsamai wa me kra ba bia wotiji se wutu ti metu na amafo aba for say omum ye nyi ne ma bi free mu na nipa no wusa kitikiti wusa ne yam kura wanku enye nei eno oba beku yenya bayisem ne no de ya na blemu asofofo ebidum se eja akoko bi anu ha obi anu ho wi akoko ba sa bisa de kasa ba she ezobu ja sa ne ma ni nyina no me ekofa tetede na ebeboaye jo yate ebeboaye pa ohine yire eje wa kwade mame ye papa wadaroma me papa free ho kontina so me ti me papa na me ne ka say papa wadaroma die ntina quantity miane ne enton bi wa bontene da die ton kran so hu ne say ye ton kran ne ye ne nkoyi aden ne nyina afiti se ye nsua wo mo a ye wa wo de wo ye aduane na ton no onim na ni so enti se de obesi aye na ento tete ho de no saa nete enti kakra amede twato ne se futu amede ma ye nua no ma baatan ye ne ama ye ma na se ye omo ne nchima no ye de ye na esikwa so ye kọ ye beja wo mo ho akọ enti mesre se ye nua no ma baatan fo a ye ne ye ma ne ye nananom te no ye nkyere wo mu bibi ro ade ayo pa akola bi wo kra ka so mpoto me kokora onim ye me kai se bre bi mi tu kotena baabi na me koye na breda bi wo ho ne ma okuta maya mienu wo ma me nti hobi enkola wo mu nim hwe yo me kopoto kora na wo mu nim ye na ne wo ka so bi ko so bochi akora ho hu ye bochi a enti me ya me kye wo ma fe mi di wo hu ni se ne so no kora 3 weeks wo ho no breda na se yi na me da se na me se adan wo se wa ya di o me me wo ba ye wo mo huna bo mo poto wo mo nim ye jo wa ya de pa na be de kakra me nim se de enti akantete nwane no ene ye hu bi wa bonten ni nyina agina bayibo se de ohene yire akoso ya chance mpe e kan otoso mienu no bayibo ena woni hwan kwota preference chese obi kura betia wona so me bi atomeda ede bi ayo ede bi ena meto asafo market na ma mi bia me wade afrato enura me kan wade afrato bisma me hwin kura me de kura me ana kura me wose bra chai atwane we chai abai for de na me medi menini ni asem me de me bompa ye gusu suma me wom no me de bete ho adibi ba ko a me kon do afa na me be ye adibi wo fia na
ene ye di bayibo Christosum asana kwasi kokko e di Christosum e beba ye mayimu no na nananom ti asomdwe mu sa asa ta na baye ni o e ti asomdwe baye enyini chen wo bia wa asase so baye enye ne na baye abawiase kwasi kokko na di bibia besensen wiem ama bibia te bayire ahomem the kwan ofa so de buy wonu po de buy ye kura won so mo se de ye agye ataya ni ase no enne obetu wo kire ni nwia bi kom no yi sika wa so de obi maame ekom de no afode akese ene wo bo na so de kwasi kokko wodi ye nya kakra wa boaye the kwan bi so abedi ye nya kakra ekwan ya ode Kristo so abetete abusuam ene esom bi wo hokra wo ye mo ba nkobia wonimo nyonya no wokɔ bi nso na ye mo wo sunsu a wo ye nadamfo bibi ntimi mbosum ni di ene niema bi a ekoso wo ye man yi mu no Christosum kremosom di yenya e wo ye man yi mu kantete nananom de omama mrenko a ye niema bi na niema bi wo ho a ye hu ni saa kasa basabasa ni ye hu bayibo basabasa na ye hu yesoso nyina asa na aduro chi nipa ni ye hu bi enye na bayiye beba na so enne mo bi nkoye eya papransa mesia ye beka se sabi na nanom animo na jana impod wodi abesi wo eton sa onkoye adibi ye beka se na jana sabi eson bibia ye bayiye na wankasa wodi ene ye bayiye a wo be de akoto yindobi wansa wodi na wo be ye dem kwasi kokko wan be se na nanom soma nka na nipa di Kristo achi wonu ansa na obemu wagye ne dia atom na wo so ma hunsa wodi na ekura wo no enye eno na adi yenya abepem enen san kofa ye nchi misremo muma ye ni emra ye ho so na ye hu de ye na ye nyema ye hu nye saa de a sabie so akira bi ye de yensa ebebo ye yem pa enne obi yare na mi ko D4 ekohwe no D5 na ukwohwe nkoda a omanyinya diabetes egu ho a dunai dumiensa areho ebia na ewo fie eno ne yeka se hereditary ewo fie na so bia nka wo hwe wo hu ye hwe wadidie mu ye a nka wo nyanya bi ana wo nya bi da